Emre kakranie na Asantehemaa na Konadu Yiadom a otoso emiensa wono na ebeye Asantehemaa na otoso edunan ewa Asantehemaa ha ekrakwa ekura na nei Adom kase Amamere so yabo anan abepie mu ewo Manhyia fikesiem ene teacher Safo Kantanka obepie mu ewo Manhyia ahimfie ana Manhyia fikesiem ha efa Amamere ene amane ehun nsem de papa yi wabin wo mu pa wasanso eye ochechireni ene yebedi nkomododo na ede afa Asantehemaa na bakosem na sede ewo Asante Amamere ene amane mu dodo na busa se Asantehemaa ni ho a hwan ne mpempi na no wode nachi eja no na hwan mpo na se Asantehemaa kwa ekura a wotimi kɔ ahemfie ekoyi ohene asutire ene we ni nkomododo na ene yatena se ewa Amamere so wa Adom TV so yede ba besom mo edi ameje so ya mansa chia me kwadwobi emreku teacher ya mo yenyina ho ya akọ ene hyade ene ebemia eni ahye den so ndi dia abeto no de enyasem kuma ohima no ane se ohene ba ndi se ohene ena oda omana no a oba a ogina nachi ema ne ye ohene no ono no so de ohima na ohima no tumi so senti ni se oman na nkasa no ohima no ne sini na so emuni amanyira ndi ohene no kura ye bibia sebe oye otunu ho ache aye amama no ewo manu mu na wo ya mo ema no so o manu mu dia na ho na da no ohima na da ma nyina no na yenhwe oba akamfo ana Asante Kingdom ni mu a ohene ohempon ebia oni ho a wode nachi eja mampon ana se mampon so krampo ni ho a wode nachi eja adanse anato abikura esumja ohima Asantehemaa woni ho a hwan na wode nachi ja no yo empempi no ya na ohene dibre no yenhyeda nhihye ne yie ndi wonse ye kan ye so ohempon bi ohempon de omahene kura ewo soro che ohempon no firi brempon mu ohembrempon ndi ohembrempon ufi ne soro ena ye omahene ena omahene nso soro eye ohembodomewuo eno ano de nchen omahene no bodomewuo eno ye ba kope eno ane Santehene na ubusa se unim dadapo na wo ka se so Santehene ni ho a ode na chija mampon kura ni ho a o Santehene de na chibeja adanse ana sumnya ana ofenso etore bi nso ana aka mienu abom no de na chieja wo mo oba Santehemaa afamu a ya sisi ya yenyina yenim se oni ho ya wana ehwekire eno basa enye ti se mema de no ya kire se yenyina yenim se oni ho a mampohene ebam ohima de no mu a oni ho a na akoye kokofu ene kanyase enje se kumase no be kanyase na Asantehemaa mu no aye kokofu enkire se Mampohema eni jinabre kese obia nimse mamponde kumasi ni wa mampone o na adentina ode na chija sa Asantehene de na chija wo mo ebobo omudino amani nyina esoja amai Asantehene ngasa esoja mai enti amama no ebobo omudin nyina ya soja fu amai enti ya hihye ne se sojam enti soja pani pa ne Santehene
endi soja panini ni wa hana wo mampohene ni soja mampohene ni wa hana wo we na wo sana wahyehyɛ no ubedu ma no mu a enye soja sam ɛhɔ de moja boja sam ye kan boja na je sɛ niwama enuanom asam ana yeka endi sɛ meni hɔ a ɛmanum no ni nua ɛna wɔ mampohene ana mampohema ɛyɛ bretu Asantehemaa ɛyɛ ɔyoko endi ni nua pa ɛne wan ɛsɛ ɔyɛ ɔyoko endi ayokofoɔ no ɛyɛ kukufu Asantehemaa ɛne ɛyi Kumase mamu nso so Kenya ase kwabre Kenya ase nti ɛhɔ de yɛkɔ no bojam ɛna ɛmɛma no nso yɛkɔ no sojam menim sɛ na wusua de pa ɛba Asantehene famu a yɛkɔ no sojam ne yɛkɔ Asantehemaa de kra yɛkɔ no bojam ɛno ɛyɛ moja ɛna yɛdi nadeɛ matrilineal na teacher me yɛnhwɛ o yɛte Asantehemaa ha yi yɛnim sɛ Asantehene baabi a wɔtie yɛfɛ na ahemfie ana baabi a ɔhene te no yɛfɛ na ahemfie baabi a Asantehemaa nso te no yɛfɛ ne sɛ ɛyɛ twi kasa no ne titiriw oba Asante twi no mu a ɔmo nhyehyɛ bi a ɛtɔre bi adeɛ baako gyina hɔ ma ɔbaa ne bɛma ɛno nti ne yɛka sɛ ɔbaatan enso eduru bɛma mu nso ayɛ sɛ ɔbaatan sɛ ɔbɛma nyɛ ɔbaa enso yɛ sɛ ɔbaatan saa nso na wobɛduru ahemfie nso a ɛno nso sɛdeɛ yɛkama ɛmɛma no ano ama deɛ no nso yɛ ahemfie saa Asantehene ɛte baabi a ɔte edine dwuma na hɔ yɛ ahemfie Asantehemaa nso te na ahemfie enti ene ya na nakɔ akura yi hwan ɛna ɛsɛsɛ ɔkɔka kyerɛ Asantehene ɛwɔ na ahemfie sɛ ne hema afirim asɛm si ɛwɔ ɔhema fie sɛdeɛ ɔhema ka nkyerɛ guo no a gyaase ɛna hwɛ fie gyaase ɛna fie nsɛm nyinaa hyɛ ne nsa Jumedi enyumaku a omde braying Kingdom Books and Stationery ene Akwaba Still Natural Mineral Water. Jumedi enyumaku a omde ti yeguswa ewo Manhyia fikasie mu na ene nana Asantehemaa nana Konadu Yiadom otoso miensa a ono ne Asantehemaa otoso dunan ne na wotwe na die na eguswa yedie titire abrempon adehye ahoho obi afremu bi Asante Yomayampa de wahunu ene dom woni a sebe producer wagya de woye bia ho na woba so be pepa Asanteman ene wamu nesuo yene mpedifo bebre didi nkomo ebraso si ewura Asante abakosem mu kakra utie kakra nkomo ene teacher kantanka diye na yewo eye doctor ejakupoku oye medical superintendent edema Suntreso Hospital ono a assigned director edema Ashanti traditional culture and traditional institute achese Asanteman abakosem si yenkun anom ne ade a wabere yie pa doc commentain ede bedi nkomo doc yemo akwa baba Adom TV so mejo so abro megini se wapom de eye pa papa na pempenso aye radio obi abeka se yani etai kokoso na mayeni Asantehemaa ho enkomo kakra na yenhwe enne de di kan kura no apa yeti suei anase park yeti suei eye soronko ena baabi a enne otumfo etenaye ayedi na wotweda no so ye soronko ensunsuni eda saa park yi mienu entem anase dwabre mienu entem elien yo se baabi ayeti enka obroni friend Manhyia Palace Complex eye bia eye Asantehene baabi a otie yenti ase se kanetete no ehye Kumase ase na Asanteman ase no na nya ha na ye Asanteman Asantehene ne trabia na ye adum
and the Sabi Yakase Kumase Kura, na Dum na Nayaka Wase. Now, Kumase, I do no Quasafu. A tray, Sam Creka was sharing in a tafo, a doom, amakom, suntres, woman in a baye, Kumase no, a year na brimpon, and a beca Kumase. Baby, I would say, dear, and fear or henny. I fear a basic na Kotoko Henny, and as Asantehemaa, Ediha, a baby or veteran, and fear or henny. Na Aquasibroni, and a day hano, Betchie. Na Ansana Obroni de Bahana, name him Hadada. Na higher beer, neighbor Boja, and here free a doom beponosoa, near Nantia Chari, Subi, Nea Baha. Because assassinate threat, na ya boja wa ha. Enti ya fa ha o mining share mubia. I mentia. Na ya bo hene to ha. Enti uba ha obeti mentia hene. Enya se mentia no bia ye kro bia na wa ha na betu omu. Aha na omobo omubra. Na de to ye. Se wo pie ha ednan miensa ene hia ye pa yi. Ya wa himfie pa o. Ene ye wo bia o hene tena bia. Ene ye wo na ehima bia o tena ene na himfie. Aha ye tie eye bia na da ahimfie no animu. Te park da ahimfie animu. Ye fra ha Pramaso. Na aha ye dwabrem. Ena ofri dwabrem wo kọ ahimfie no ho a bia o tena li asem no ye Pramaso. Bia wa hene ti sesie ya ahimfie no anim a hwe kwan ho no. Eho eye bia ehia ye pa eye bia ehia ye pa ye fra obojare and am say ne mojanwe ho ankane no te bua okunfo a eho ene ye beja okwan enti ho ne fra ho bojare let's ye ntwa wuti ye nya okwan ye nya odan ho na ye nya okwan we yo mambofo wo tena wiase enye ye enti ye nya okwan enne na wiase asesa ya baby ade nkofo betena se nipa din sesa bia na wasesa anka ne kura ne obi ade nipa gu na mo bia de beja akwan de na yo mambofo pa enye se wonam we bia ne eja ko da bia di wasem ebu awofo se asem a wadie no wadie kumfo watwe se ka wo ma me dia ene won sesa obetena se ne ye ne ya nsesa e bia mamu edi ba bia ye tie die aha ye tie e gabrem na wadama minim se Asantehemaa afiakobi a otosumi enu afiri mu no aha na edi na awotweda no dwabrem ha yi eti eba ne sei na enei na Konadu Yiadom otosumi ensa edie ne de ye de akọ bodwaye bibia nsesan ye hia ne so henkase o baby obetena simpie no ba ko ha ene ba ko ha enti etim tamba bia na san hyehyeye no ye hwesa ne awiam setie ni pa beba ene ade sabre etinye bia ne se nipa aba ena ya nhyese bia nananom no o ba fe nipa kakra bi di wachi ba ye bia mutu oso dom ne nyina amra na ade a wo ye nhyehye mu no dodo no de on ba ye behwe ade fo se okodwa ne ankasa mu dia wo mo ye kwachia wo he na mu da ho kama a wo nya kwan kwachia wo he nananom so bia obi atra bia wo nya tra behwe ade fo ena atwa ahia aka hu ne mom se ebudwa kase pa dia na behwe ade fo be wa akiri ye dwabo mu no ya na ye ntai enye baabi asa behwe ade fo betena ebise nananom na efese omu no na omu ba se se okomu dia nananom baabi anya bi atena na ye pe baabi ahwe ne enya baabi nyina aya ne mpempi enipa ba manhyia obu ana ehun kakra wo mu ede ne ma manhyia ye hu anka ne tete no na akwa ahemfie a na ho ebise ebia na wakodi bone ana ehwa ana ne yedi se ne akwa court ukowura court dem a yedi asem wie kura akwa court ye che se court ni a ahwe ankotena konwa no so aha ye to so mienu yedi eni dia emu oduro ema ye nro ti akonwa so se ne be ya ura Roma Sunday mu a unse ota no nko a wo hokura obi ankasa sana ahemfie tie oyenkase ye nye dede ahemfie ye mfa dede nko ho ente wo ba ese se o megi se ebu ese odema
ne to sumienu obi o ha na oba na onim yeye kura wa ha oba be pie so e de sane akopani da ne anto prum na kopie ni so e bra o hwe no aha em hyehyɛ da ha ye mfantum atuntum ema ha efiada ene wukuada ye wo yan hyehyɛ bebre nti wo ba ho brase mu no no watie ni akyerew ene ba bia ni ho aye nante aha ye asɔre fie kɛse pa Manhyia ya asɔre fie e kɛse ebisa ha ena nananom omuti nyina behia ma yenhwɛ ɛdeɛ na Asante ayɛ soronko a asɛ wakura ne mudiem wakura na Amamere mu ama abiri bia no de oba bia na asadanso Asante enye ɔman a asɛ ɛwɔ hɔ na kakra bɛka ho na we bɛka ho yɛhyɛ da nwene sɛnea ɔdwemfo ɔnwene aketetua yɛhyɛ da nwene sɛnea architect ɔpɛ so osi dan yɛhyɛ da nwene yɛhyehyɛ nyinaa to hɔ enti nya manfra wo yɛhyɛ da paa na yɛnwene ɛne yɛwɔ adeɛ a ɛgyina hɔ a yɛn nyinaa yɛsunsum ɛhyɛ mu sikadwa kofi ɛno na aka yɛ abom ɛna de atena ha abɛsi bra me ne wo kasa yi Asante tumi nyinaa hyɛ sikadwa mu na obi sa wɔde n'adeɛ ne wɔdi ho ni obi si ne fie na de bi adodɔ ho wɔpenti ho kama sɛbi wotwa mu a wontu nwura ngu hɔ saa na Asante ayɛ baabi a yɛwɔ bia yɛadeɛ no yɛdi ni pa nti wo ba hɔ a wo so wontumi anya ne basabasa akwasi kɔkɔ akwasi broni ɛbae ɛbɛbɔ hwete ɔno aha ɔse daabi ade a ɛsie no ɔsɛ mesan de wo ma de no ma wo ɛno nti ɔhene wɔ hɔ ɔhene ni hɔ sikadwa te ase ɛno na aka abɔ mu a bɛsi saa bere a nnɛ na yɛgye di sɛ emfie apem a bɛda yɛ anim koraa no sɛ sonsom ekuta yɛ mu yi ɛbɛba ɛwɔ hɔ menyɛ sure sɛ obi a wɔyɛ santeni ba paa betumi de ne nsa bankum atene fie ha so yɛnta anyɛ obi akora anyɛ bi da ebisa yɛn nyinaa yɛgye tum sɛ adeɛ no yɛyɛ dea ɛnyɛ obi na yɛyɛ ama no ɛno ntra nti ɛkɔkɔba ne sɛ ɛnɛ yi social media so ne adeɛ aba wote sɛ nkurɔfoɔ kasa ebi nkasa ntwi bi atɛnie pɔtee nom ne ho nkeka ho ɛfɛ sikadwa ne Asanteman ho a ɛyɛ asaafoɔ no di adwe na adwema ho ebi wɔ hɔ a yɛ ne yɛnte ɛsɛ ɔmo ka no borɔfo nti yɛn nso yɛnkɔpɛ ntɔkwa nti woka w'asɛm a wodi obi atɛm no wammua wa wokasa wie a wobɛkɔ na ebi a deɛ ehu wɔ mu ne sɛ na akyire ma no ɛtie ate wɔ mu ase akyɛn yɛn ankasa ɛsɛ yɛn sɛ yɛde nneɛma atoto yie mmerɛ dan ne a ɔsɛ ɛdan no ho bi Manhyia nso yɛyɛ nhyehyɛeɛ abɛɛfo no aba yɛn nso yɛwɔ mu bi a sɛ biribi ntiri yɛ a yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛtumi de ato yie na sɛnea yɛn nhyehyɛ na ebi a na wohwehwɛ sɛ ɛga wɔhempani Santehene ɔbɛbie n'ano na bia obi kasa no wɔ yɛnim saa Santehene yɛmmisa n'asɛm na yɛne na di nkɔmmɔ ɔne akyerɛme na ɛkasa ɛne sɛ kyerɛme nkɔmmɔ na amanneɛ sɛ biribi asise a ɔnte wɔte kora a wɔnte saa ne yɛnhyehyɛ yɛteɛ yɛse sɛ obi sɛbi ɔkasa tia wɔ hene na sɛ wɔante na akɔka kyerɛ no ɔwɔ a wokaa yɛnanka ne ɛnka wode wo ti bɛtwa so ɛno na ama yɛnhyehyɛ ayɛ yie no na sɛ sɛbi obi di wo papa atam na papa ante a ɔnkɔko ho bi ɛno na ma yɛde te ha no enti obiara bɛtumi aka n'asɛm a yɛnte yɛ na ma Asante yɛ kɛseɛ Asante yɛ kɛseɛ efisɛ sikadwa te ase Asante yɛ kɛseɛ efisɛ wɔn a ekuta sikadwa a ɛyɛ wɔn dia no wɔn di nini na wɔn nyae sɛ wɔn bɛgya mu da ɛna ma Asante yɛ kɛseɛ no ma yɛnhwɛ Asantehemaa ne bɔbrɛ ɛne ne gyinaberɛ wɔ Asanteman ne nkyekyere mu na te sɛ biribiara te sɛ kwansam a yɛkɔbisa aberewa biribiara kyerɛ yɛ so a yɛkɔbisa aberewa ɛde sɛnea nkɔfoɔ hwɛ sɛ Asantehene ɔbɛyɛ Asantehemaa bɛyɛ press conference ɔkasa kyerɛ wan ɔde ne bɛɛsi hɔ sɛ wo na som ɔman no biribi nkɔyɛ na mete wɔ masom a mefrɛ wo na me ne wo ba me ne woatena ase na me ne wakasa na makyerɛ wo sɛ wei nkɔ kasa kyerɛ ɔman no ma me meba se ɔba Asantehemaa koraa sɛ ɔba na adwabɔ koraa na ɔte ase ɔnkasa enti nɛ obi hwehwɛ sɛ nka ɔhema na waba na ɔyɛ press conference daabi ɔno deɛ ɔyɛ ɔba pani a biribia tete pansom a ɛkɔ do hɔ efie gya dum a ɔno na ɛka bɔkyi a na ɔsɔ onim efie no mu nyinaa nim ahema anim
ne mma eni na de hye bia efie to a ono na ka ebua no edi na dwuma no eyere so a ono ekobisa no Asantehema di asem e wo na boboana no Asantehene akonwa no ene na hema akonwa no ade mienu Santehene akonwa Santehema akonwa sebi enhye Santehene ase obia de akonwa edimu Amamere eyama Santehema no eno esronko Amamere eyama Santehene no soronko so kwa Santehema afia o achiame hene enka be bisa so oba de fe na achiame hene Santehema achiame hene Santehema jase hene Santehema modwa hene enti nya Santehema eno na konwa ne nyese ne ketua bi enesi ho Santehema woni nkonwa woni nkonwa fie so woni nkonwa adam mu enti ya konwa eye different kra enam Santehema anso so wo na brempon otena sidi asem enya sem bia na Santehema odena no beto sabi se wanhwe na ko kantan kase a obeka tiro se kwade wa no ho ene se okoka se meka na Santehema kokoniwa ne ntam no Santehene entra hani asema Santehema bedi agua no ye me ya pi wa Santehene wo Dabi obia ye Supreme Court ajise Santehema no a pese asem we de meba fama yi ni bi ni ade ho omo mame ho enti me fa asem ne mra ho ne bedi enti wono so woni bibia woni hihye bibia wo ho odi afisem kan sem bibia wono so woni lisa de bia odi asem enti na hu ne se Asantehema edi ko woni court wo ho ti ko ne fie ho ne court wo ho a wono so wona badwafo a ono omotena owoda wotena se enti samre afa na ade afidie na to hanu a de ne Dr. Ejakupoku a oye director Emma Ashanti Cultural and Traditional Institute eni eni no edi komo a odi ewura Asante Amamere ne amane eni mu abakosem mu no doc Santehema ababa wadi enyeye odihye bia a osefata a so no otibi ade ne tran konwa so wo hena wote so no ono na hwe ema wafie ho nyina na wayi baako na ode ato aso ewo ye nyansan mu no ewo ye nhihye mu no ye mfa dwa ato ankoma akora so mfa ankoma pani dabi enti niema ni bi wo ho a ye se die enimpuo dibra ye de be man no ye se bibia toto panse kwa kobisa no de wo se ohunu fie Amamere nhihye bibia eno nti ne watena si ho ache no anaso wo hunu Amamere ni nyina ha no ono sesabi opani wo fie a ye nkofa esukonom a onya mfie nsia nkotra konwa so eno mwaye ha edi sa na ye beka no na emom obi a wo ye de hye bia tibetra konwa no so sese de water for me ye hwe ni mu se ebreben ne bia yiyo no ebeba so Asante nhihye ye doti yie wi a sabre ya ye maame ye nkura na chi no woye Asantehema Asante Amamere mu water for me nyina ai so ohene bi wu a oye ohena akosese ebe doti yie wi sabre ya woda ho a sabi ye nkura na chi kwata na enya ne kwan no oye Asantehema ndane na do obi kosi so ti agisi akura na chi kura ansane ya pefoforo yakura na chi kura ansane ya jana kwan okwa baabi e wa Asante Amamere mu ewuo enya ade etwato yende ansane akwasi ma ha akwasi kokko ma ha mfa ne krata amekire no na Asante ewo ye nhyehyeye ya de ni se ni be wu a okwa asamado ene agrisofo ahemem heaven no enya de kro yen asamado ni soro ewo fam edipe wu okwa asamado na akodu ho aye bu watan wabusuafo na akoka mo wa bu watan enye obibia se bu watan na wo de ne ya je watoam na be samampa dankofo ne ye gunsa ye fro ade se ebeja akwame akoka na nanom no de obaye ye no unwie ne ja akwan eno nti ye wie no
afei na nea obaba besi na nemu no obetena se na waye yi na oye yi ewie a afei ene ya ne nkadum ya pu na konwa afei na wabeye samampa be ya bodi akoka na nanom ho na odi maye Asantefo ogidie se nipa timiwu ekosaba yegidie no otimiwu no asan akwa aba obi o na dwuma be ya anso ani so osan ba na obeto aso obi o on de anso a na ade obeye no wanwie enti wo so osan koba beto aso sani pa no be no na asane nana no owuye no wo suban mu wo bibia mu ansana abode wunyam tape be kire se usuban wo mogam na wo a wutime de wo no na ye nim dadaada se nipa moja suban no yemfa nko ye jane ha ya wo ma de bi ma wo ye de na yetiase se sa nipa no aba na mo mabode nya tape manansa me yahunu se sa nipa ni suban ne na de ne na sa ne kasa ni nyansa nyina ye sa nipa no aba ya jidi sa sankofo no e na asan aba afi obeboa ye kakra e de entina asantefo di nade sa de ne frin ne bae yo enya asantefo nko ne di nade ye wabusua ahodo bebre e wo ewiase afana mu a omudi agade ukọ Namibia bi wo Nigeria bi wo Kenya bi wo mani bebre e di agade na hwewe sa onu ni aba wo na sa wo a achinye bia ni ho ade abaji ho achinye ne be ma one ne wo ye na se na nyinsa ne da ne yam mo de tena fie ho owo ye anga de achinye ne ho se me tuwe na me kofa be ka kiro se me bani a wotin bisa asem oba be na ne wo ye na wo nua ba bisa se ba bi okra be ma one ne wo ye misa endi se ye nua be ba wo dia na je se moja kan ye ho ahwe no akofa bibia aba be frɛ fie ho nti wo hwe a nananom na omunim omunyansa paa ebi se nipa kro no se nyame nua ba na wo no na ba ma foforo dia ene no ofu abusuan foforo ana se nyame nua ba na mi se me ye aduanani a me nware aduanani mojafra ebi se na ye ba ko pe eni se oba one ne wo ye na ebi ko abehwe no na oni abusuan nanso obetuma ba be fra emu eno nti ene ye hwese yemfi ye ni hweften ye hwe ye chi bebia uguso ehwe Adom TV na ene eye Manhyia fikasiem ne wo Dr. Nyako Poku ena wote se ye ne no edi enkomoyi oye director ewo eye Ashanti Traditional and Cultural Institute atese Asante Abakosem ne amane de wabeni mupa osan ye medical superintendent e was Interest Hospital na ye wo eye opani osebo nsu kantanka teacher kantanka na do na afre no e wa ha ono so bebo teacher ebesa mo akwa ba yo mejo so enkomo de yedi bebre na ma yemwao anase poaye kakra e wo sa kwan so oba pani a wato for me e wo se edi na dodo bi anase eno de ejina panimfo so se ye behwe na ye be na yie yo se de udi ka kan no e wo bi na wie bi nti bibia de sine so e wo ho de ono be kan ena ye nyina ye di so osande hene ena bibia sine na so ono na oti pa so ena obi a waka bia e boa ama osande hene djuma odie no adimu enti emfiri no ho ma ya bia ne hwia woka ena ohene nso asem de oni tirim minim se santimemu adihye bebre na atoto form oba ye kroma santema mponse ya oyinu we nyanse na nemu ene efioma ekọ asokore mamponso so no e also se e ho hene enso da form ene mo ne hwen kaka ho ni nyina keka bomu a ebekom ebrekora wo se ye de twen ansane ya ye nana ebegina osande ne so ni ope eno ono ba mi aye no enti emfiri no ho ma ede a obia ka ho bibia enye yi
bɛfiri no hɔ n'aba na ɔno nso ɔmpɛ sɛ ɔde ne biribiara ɛto ɛma no kyɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛsi nim no biribiara ɔyɛ no kwaso na ɔbɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ wode ahwɛ mmerɛ a wei ɛsii yei ɛne mmerɛ a ɔde yei sɛ nka efie bi mu a anaasɛ ɔhene bi a ɛnka ɔbɛtumi ama no ada hɔ sɛdeɛ ɔpɛ biara wei na kyerɛ naawɔtwe da a yɛka no yɛka sɛ naawɔtwe a biribi si na sɛ wode deɛ wafiri mu no ɛto hɔ mfie mmienu mfie mmiɛnsa mfie du koraa wonya kɔ pagya na yie ho nhyehyɛeɛ a ɛyɛ naawɔtwe da ɛnyɛ sɛ naawɔtwe da no kyerɛ sɛ ɛna nwɔtwe pɛpɛɛpɛ deɛ kyerɛ ne sɛ nhyehyɛeɛ a na tete hɔ ɛwɔ hɔ sɛ yɛyɛ obi ayi a yɛsie no koraa ansa na yɛde naawɔtwe da tete hɔ no yɛsie obi ansa na yɛde naawɔtwe da na yɛsie no a ansa na naawɔtwe da no deɛ de dwene ayie no ankasa ɛho na yɛde dwene enti sɛ de nipa no sie mfie bebree ne yɛpagya ayie no a ne yɛbɛyɛ ayie nhyehyɛeɛ no a ɛda a yɛyɛ ayie nhyehyɛeɛ no no ɛne yɛfrɛ no naawɔtwe da mfa ho mfie dodo a ɛna nna dodo a adie na yɛdi naawɔtwe da no wie a naawɔtwe no sɛ obi a ɔbɛba biara a ɔbɛkyea biara yɛbɛbusa ne kwaa so ne yɛaka ɛda a dɔte yie no ɛbɛsie no ɔmbɛka akyerɛ hɔ nti wobɛhu sɛ yɛbɛduru fie no na sɛdeɛ nhyehyɛeɛ no sitiɛ no na apie ɛfiri sɛ ɛbɛfiri ɔhene hɔ na aba ɛna wɔnom a ɛbɛkyeaeɛ no ɛna yɛbɛka akyerɛ wɔn sɛ tete hɔ no wobɛhu a yɛsɛ yɛdi obi naawɔtwe da a ɛfie ɛna ne yɛdi no ɛnɛ deɛ ɛnoɔma ama naawɔtwe da no ayɛ ne ho ayie kumaa so ɛno nti na wohwɛ dɔm yi a efie bɛɛ mu na yɛbɛtumi de akɔyɛ no ɛsɛ de ba abɔnten bɛyɛ nti naawɔtwe da ada ne ayie kumaa asɛm baako a ɛkyerɛ m adwene kakra sɛ Asantehemaa ɔda fam yi sɛ ankakafra a ɔwɔ kunu a akɔnya da wo sɛ ne kunu no bɛyɛ kunu a yo asante hyehyɛeɛ mu deɛ saa na kyerɛ na mmom mpanimfoɔ saa no yɛwɔ obi a ɔyɛ ma wɔn so nti ɔti ɛfiri sɛ ɔne fiadeɛ so ahwɛ abɔhu sɛ yɛnkɔfa ɔhene bi mɛsi hɔ sɛ ɔbɛyɛ kuna obi na yɛ ma no nso wɔyɛ kuna na deɛ yɛdurɛ yi menim yɛ maame wobɛtumi aka ne ho asɛm kakra kyerɛ yɛn yɛ maame ɔda fam yi yo ne maame ɛna na ɛdi adeɛ a ne ɛfrɛ no nana afie kɔbi sɛ wampem a ɔtɔ so mmienu ne maame ankasa ɔwo ne wafiri mu yɛ a yɛdi naawɔtwe de ne maame ɔwo na ɔne Asantehemaa yɛ a ofiri mu a bɛmfie nwɔtwe nie ɔwo mamu enum yɛ a deɛ ɔdi kan ɔna ɔbɛyɛ Asantehemaa yi ɛna deɛ ɔtwa toɔ ɛna yɛ Asantehene na wɔn a wɔwɔ mfimfini ne deɛ sɛbe wɔn afiri mu nti yɛnka wɔn asɛm wɔn mmienu nko a na baako yɛ ɔhene na baako yɛ ɔhemaa na Asante so deɛ ɛnyɛ wɔn maame ba ɛna yɛ onua efie no wura fie no mu a mmaa a wɔwɔ hɔ nyinaa yɛakyɛm maame nananom maamenom nuanom mma nti ɛma yɛka sɛ onuanom mmienu onuanom nyɛ mmienu anuanom dɔso ne mma so saa wɔn so ɛdɔso na yɛwo no wɔ kwada so kuro bi ne hyɛ kwada so nom a yɛfrɛ no mmerɛ dane nti mmerɛ dane no hɔ na yɛwo no ɛna yɛwo no ankyɛ ɛna nkɔmhyɛ baeɛ sɛ daakye ɔbɛyɛ Asantehemaa ɛyɛ nana Konadu Yiadom nkɔmhyɛ baeɛ nkɔmhyɛ ne firi kwaku firi abosom fie ɛna ɔmde fa
Osantehene chiame akoto so osa akoto nti na adanse wo ti wonyini nyina wadi mfie de otwe wonya Asantehene wadi mfie de okono ansa na obe Asantehene obe Asantehene nese yesene sankom na ansa na ne maame ba be ye ohema mpo sabe pepe ni si abre no hwana na ye hema ono ne maame ana samra no na ne maame nua na ye hema sene osa enti oware na ne kunu efre no ani boate no ofi kumase abro no ba koso ana ne papa so ne frɛ no kewo anase kofi ne diamba sane kofi na ne mra ne ene kewo na oye kapentani sabe ena ne kunu nso no ye blacksmith anase obo o tonfo na asori hiana pa enti asori a wodi si na ni so ya ye bonus wo mu ene Savior Church na Savior Church no ena ye bonus wo mu na sade ebunim no Osantehene bia na Asantehema bia no mo sa ya Anglican fo so but nanso wonto wodi ano nto ntwene ti we gidi no a na okro eno ena ekese ne kuma nyina eho na newo nana woye ketra eyi titi honuane ene yene ayenuane mu ketra ende oyenso a na dodo no an odeke o wabadaye enna asem bia ojiri se yenya mfache ndi asem bia eyire sade an tunu na tia so a na ye boko ndi sa no ma wei na de beka no owo ba na me di ka kira wo se Asante muso obi nua ene muso obi ba muso obi a ya ne ba Matiasie pa na se nipa kase nipa papa na ya hwere no eti mame sanko eye doctor yakho na ye hwe mfa nkomo no ensi doc eti pempenso a ye drain ye wo Asante adehie bebre ebi atutu kwan ebi no mo akọ wo abrotire omo ma no kra Asante kasa kra omo ntimi nka efutu obi wo ho akwankyere bi obi sonku bi wo ayeye sebe ya se nipa nyina betwe wo madwen si adepa ewo wo mo achi ba bi efiri ni ba bi abedu so omzo besom na omde ato aso ana adestre so tu kwan kwa abrochi obehu se India akura bia eti ni krom kasa Jew de enti ama Jewfo ma be si sabre se omo kasa na omo amra de omo ansa ne da ni nyina ya yetu kwan na ere fe bi okura dodo no a akura no ba bia wote no ebia woni ne di nkomo bia donhwe ba miensa peda dodo no a woni nkofo ne di nkonkrom ofo edia na eye din se kasa betim dia hente ye bese se wosi nkinti se me ba be pese ote me kasa ebete a obe fie bia wo dia no ene ne kasa anya se be din ye nim se edin efise bi atwa no ho hye bia o German kasa so enunti se wo ho no se woni ne nka German kasa no na woni ne ka twi ne dia afeye obete afeye wo fie ya se de kasa yesua wo fie ansa na de pie e de bese se so woni o se ani gi yen ya de ho ye ni bibia pie doc mame na wanse na eden ya ye bese di nkomo biem sanse nimdie kura wo na o se je ne kakra ye de bi so ma enchirima na eba no so ye da wase se ni esi ha nyina mo mama wiase man nyina eti eye doctor Ejako Opoku and out se ne di nkomo no director Emma Ashanti Traditional and Cultural Institute samre de medebema ko bi mreku on de eja wadru mem menuane de nani tema ho eti ma no so atwa no hasi a ono ne ma no ebebo enkomo kakra e wo hanum se na se medase se de wadi kan aka no ai ema mu na me de madru na ema madru mi ema mi gira mu nche sesei eye ema wo mo eton romunam e wo atwumrum ma nene wo mo enyina wa hai na nim se Asantehemaa ha de
wo pe bofuro pa bofuro wa twibiri nya krantie bina ya atwumurum wonya duru hɔ de abonya bi emaye ton ɛna ne o ma bedu ya o mo se Adom TV mo fa ni agro na maami ɛna dɔ ma no ye mo akwaba do Adom TV so me da se bru me ju so bru mira ɛna Asantehemaa wɔkɔ akura yi yediri na ɔtweda edwa nso a wa Asantehemaa ha nyina no ɔna da no mo nso makɔyɛ adwadifo ma kakra bra motimi ni akyɛ yo adawru me bru ye di kan akyia mo ni akyia opem so yɛda ase ye nyina ye wura na adawru me bru nti ne gyina ha sa na kakra ni na ni nua ba so afiri mu na ne yɛte ne sɛ ɛnɛ na wodi ne na wɔtweda wɔso na adawru me bru ɔno nti ne yɛte baabie adwadifo a yɛwɔ atwunum ye ne yɛtɔn wiram na makrante wɔtwe emere bia no ampese ɛhɔ na yɛtɔn na ma enkwampa papa wɔ na wusi wa obɛbɔ wɔn nsɛm befiri ha be ba hɔ be dibi o obra be dibi eti eba ya na na adawru me bru ya be somoi ya ba ya de ebu omu ade aba adawru ma kakra ekuta ye bia ya ba ya de yakɔ na ehima so eti eba ya ne eba Adom TV so madaro ma me mfa mu ni agro sekutu sebam na me nhwe Asantehemaa kakra be na rimfa no ho nana na daro ma bru de minim fa no se wo yo ma me a wo bre no ho ase ni nufui se tabrabam obi a numbi wo dwo wo bre no ho ase wo nye apopo nipa opopo wo abadaye oyo batampa onu odidi ma ye bidie ya hu chi ya ne eba ne na so akakra bia nsa o ma ye bi e ma ya so de ekobwa ya adwuma sina dawro ma mi din pa de kamidi nyantatu akosomo na emom comfort wa na madawro ma ye frɛ bi papa me da si bi atwumru fo ma okrom sekutu eti ema wo mo eton wuramunam awa Asantehemaa ntem ha ɛnɛnɛ wɔn aba Adom TV so no wɔn nso wɔn fa yɛ ni agorɔ koraa nɛnɛ yɛn nyinaa yɛsu na nan wɔn nyinaa bɛka ho bi ama yɛn nyinaa yɛsu saa mmerɛ deɛ wohwɛ ma adwumadie no yɛde kɔ na wie yɛ a ne sa ne nyinaa mu no yɛgu so wɔ ha adwetwe nkɔmmɔ baako mmienu mmiɛnsa aberanteɛ baako wɔ ha wɔn deɛ aberanteɛ wɔ da mmaa mu na wɔn na wokum nam ma wɔn mu anaa. Oh dabi me maame ne wɔn mu yɛn nyinaa yɛ asantefoɔ ɛgya yɛbɛsom yɛ otufoɔ adaroma ana ne nua ba ne maame eti na yɛn nyinaa yɛwɔ ha ɛgya Asante Amamere ne Amamere ɛna yɛn ti na yɛn nyinaa yɛ de yɛwɔ ha me nua ba yi so wɔse ne maame ne wɔn mo ɔwɔ me kakra yo wɔn ti ne yɛte Asantehemaa papa maame kyerɛ wa ameka sa kɔm do ɔbɛma bi akɔdi wasa tufuak atufupa yashira de kase de ahribi ya chi adukumi nso abusia na dawro ma ti ne yɛte baabi a bia enye wonu aka kumase ahwemufo eni dabre eti ne yɛni abre pa nti yɛbɛsoma himfi ahomakye yɛnkɔ ofie da so ne yɛnsipro esanse yɛni abre atunu fo ma wo krom era masipi abusia era munyina se yama komo aha Asante de ya daya ehene enti ne yɛto anamo ba ase no ya proud of Asante na ebeboa na de na na hema ho pacho ya di ahoɔden eni enim die eba beboa na da sipi me ma me ka krai atwumru fo ma okrom ye okrom ene adekese na ato ya nie pa me soso otufo ne ma me ne me yade meto me na kane na odi ka wu ya fem na na kobi ena me PSS na we enti ene mani abre pa ene mani abre me ba mani da koto mo jem ba Asante de oh ya na de ya hwere ya de te so ya obata mu bata nkase be kura mase ni mpon no enti ya hwere ya de pa ya hwere ya ne ma wo so Asante Amamere nyina won na ekire nkakra enti na de ya hwere ya de enti na atwumru fo ma okrom me bedu atwe biri kwa ya bra o ba ye fra me na hefo yɛhwɛ Asantehemaa kakabra betuma ka fa no yeah Asantehemaa kwa me di yo nana kwa me di yo oba tampa
Kafra. Mami kakrai. Ana de on to na mnibi. Adwumnu mfama so hobby. Asante your mind. Yada say abusia. Yeguso ewa ha. Me ma me enso ha mo akwa ba Adom TV so. Ya me jo so a be man monyamfo. Ya fro say. Me ba to ye from me say wadu me o chechire ni. Oh, bia ma me sumi nie. Oh, ye na ye ndie. Asantehemaa ka bana ni mfa no. Minim niama bebre fa no ho. Minim se emma omo Asantehemaa mu ha nyina. On na ye pani. Na unya kwanya be hia ne kakra bla wote ase no. Ye tie ne se ye de yankora ne ba excursion no ya ntimi ane na nkokasa. Ya ntimi. Na ne ho ba kwase kakra be nso na onim. Na ho ba kwase ma minim se na oye oba tan a ne nofo wo chema ne so obi bia so. No ye obi a odimu okasa amansan tie. De na minim fa no ho na. Ya hwera de pa. Ya shra de kase Asante ya your mind ukum apema apembeba da say ana Emmanuel ha ye ne de egusu aye na hotweda ba wo me hu se woni da koto mojam biema me sumi ni o biema me sumi ni Sere ye ni abele pa ya frame oba ye dufie oba ye dufie me ton ba ire oba ntima dwom esa de dufo mai ene de ye ni abele pa e da odai ene de ye ni din de eno anti ni abaye be semu ni akọ eno a abusia upapa apembeba na yada se yegusu ani Emmanuel e bon komo na emrantie dodo na so abodom wa ha Asante wodom Asante wodom ukuma pima pimbeba Asante wodom ukuma pima pimbeba Asante wodom ukuma pima pimbeba asa na apima bampa mientie mu Asantehemaa ko kabla ni fa no oh nana de wa wani tia odi asam kura utimu say yes nana kasa okay nana de seven nyansa abo ni trabo biu onse nana kasa utimu say nana kasa eti nana de ya pa say nipa say afri ya man ko mi ahwe Asante wodom ekuo yi mo de agya mo banfia ha munya akwanya kora na ase na futuo sembra motumi ni ache yo ye kora na ase na ene nana ye ni nana kodi ngoma ne ye kon individual ene nana kodi ngomo ma nana etuyefo se Asante no ye ma ehu hia ye Asante no ye ma Asante no hu hia ye ankasa Asante ya Asante enti ye hunu se ye wo mudi a ye ma hu hia ye eno ti na ma hu se ye nyina keke ho abom se Asante ye wodom ye bo ye nana no chidom ne ya bo Asante ho ban ye ma Asante hu se Asante ya Asante na ya bo Asante ho ban Amamere ni amane ye tetefo mu ne mai e di afutuo na wo de ma na mafo bai e wo ho afutuo am de ma na mafo ne se emfa Asante nkotna social media emfa peska Asante ya Asante so wo pe hype emfa Asante mpe hype what you say anybody be bre di Asante pe hype ay Asante no once Asante say de ya Asante yes aye no aya kono ma wiase nyina hu Asante hwe wo de hwe ni ba bae hwe ni ba dodo a free ama no ne bae hwe ni ba dodo a free a chiri bae e kire e ka say na kire wo that's right it is Asante ya Asante it would be for Asante ni agrosa Amamere opani kase ho ye fa Amamere ene amane ho nsama ne ba ye hu dodo na konfo kom nana ma hemfo etena se afekuo ba se ye mabunu de na ka kire ye asasa mabunu no sua bibi fa Amamere ho ene de pa padodo a sia wo ha nyina no Amamere ene ye kire wa nche wo se manna mabunu no omusua Amamere e wo fia ene wo ba ye mamemu se o Amamere akoso dia he na wo hu da nini na mahu bi wa ha ti me de no me da se pi opani kase ma chawdi e fem na na ba fo brenya na ba fo me da se pi ye mabuna ye bai mo da na modi kan kakra ne ye ba ye hu ne ma bebre Amamere dodo na akoso ebu akra ne ye hu da e de afutuo na wo de ma ne mafo a ye bai e wa Asante nkankan ne Amamere ye nsua ana ase enkoso a bi mutoto na se defina wo ma ye Asante Amamere na Amamere kasa no ne amane ade a ehu hia ma obia kasa sanse empenfo se we free ukrom hia ben a wo yira wa dwabo ase ye ba ha wo hini bi e ba e won twene de ebo obi ba na ben e wo de ebo se ukọ krobi se eni akuma se tafo hini wo ba
na ne twene ne bɔ hetwa ahaso yawodia hetwa ahaso yawodia saa na agora hene so ba ɔno so ne twene anana bɛnbɔ me ne kyirikyii so me ne tiwe wote sepɛ na yɛ agora ni a na ɔsɛ mi wura aha na ɔteɛ na sɛ wonti wokrom hene abɛn wonti wokrom hene twene a na adwabɔ no wokɔ ne gya hena abɛgyina Asante Adom ho sɛ mo yɛ kuo a mo bɔ Asante mamre na maneɛ ho ɛban yɛnhwɛ mo de expect no sɛ mbɛboa ma magu na bɛyi ate Asante mamre ase ɔsɛ yɛka Asante amammerɛ bɛdi ntoɔ nyinaa yɛ amammerɛ awaregyeɛ ɛyɛ amammerɛ kasa kora yɛkan yɛnɛ yɛasɛ yɛ kasa no ɔsɛ sɛ asɛm bi asi wɔ asɛsi a ɛso yɛnsɛ twɛfoɔ mi ka ho bi yɛkasa yɛse asɛm ɛkɔ otwi kɔ ɔbrɛman nyɛ saa ne yɛka no ne yɛka ne sɛ asɛm ɛbaa yɛ ma yɛbɔ otwi kɔ ɔbrɛman asɛm ne bae ɛna meyɛbɔ otwi ebi na asiɛ no ɛbɛdum baabi ɛbɛkɔ brɛman so ho ɛso dɛ yɛse asɛm ɛkɔ otwi kɔ ɔbrɛman nyɛ saa yɛsɛ bu baabi sɛ yɛse aprɔkoma egu nhyɛni na ɛte kɔ egumakodio yɛ saa deɛ ka no yɛse aprɔkoma egu nhyɛni na abɔfoɔ ɛte kumakodio ana ba fɔm da ase asante ɛwɔ adwuma Asante Adom eti Asante Adom fɔ na mnama bɔ nkɔmɔ no na minua okay ma me nkɔ ɔpani kɛseɛ hɔ na me no ɛmmɔ nkɔmɔ wo sɛ ɔtwa mfonyini wia mmɛm ɛba no hɔ paa ɔpani yɛmɔ akɔ abadɔ Adom TV so bro wei deɛ fa kyɛ me odin pa na wodi bɛyɛ sɛn yɛfrɛ me Honorable Isaac Owusu assembly member for Odumasi CPC electoral area. Mekai wa nimne pa ba dina mre fi ye. Manhyia South constituency. Me ahwe ene asam kase na ato Asantehemaa assembly member Manhyia South ha na odu nkwi wunya akwanya kɔ na na so na wukɔ na nya akwanya kɔ na so a na asem ba ko ba pɛ na betinya describe no. Ene wo ha Asantehemaa nyina ahia. Na ade bi so sɛ ne na ne yie mu a. Wo hwɛ ya kweside ba enye na kweside ye ni abriye Asantehemaa bebi obia no ye nyina ye nim se ya brewa wato na ye ni da mogam ti de meka se ye wura nyame cheche ne re na on cheche Asantehemaa nyina re na ye na okwa akura yi ye nya de on so ba besi na nam ni Odo a waka Asantehemaa nyina bomu wode fa yewura so eka ye nyina ye bom sabi so obi ewa asem na ode bedon ye nana ya ohwe ede tu yie nti yemfa ne se obi ne obi anya asem na wonte ase a udwa ne to ye nana ya na oboa de to eda de eda ti ene de ni abreko na bobeda ase pi due na miso minie na me bae ma husa mbani se ya romo ye se kutu se bam se kutu se bam se kutu se bam se kutu wenye omudie ni bia we dia hi bia we Asante kade na we ko fa free mbaso me de bae e rose gold rose gold ne ko fa se kutu ba kro se kutu yes Asante se Asante o mai enti ye do Asante ene se ya diatu na se kutu se bam mi ahwe eyi de se ansebo aduane o mi de mpacho mi ko ma hu ti su bia na wudidi yegu me ye aduane no na ha de ni di o be o me de yegu me ye aduane mo te buada ene ye buada da bi enti so ko ba na se aduane na wo re me be mo no aduane ba me mo che aduane no etiro abusia ye guso ya yetwem komo ma hu se e ma fefe fodo na wa ha ene ma do na bra ne kwa TV so nua ba kwa ba Adom TV so na ene ye na afiri mu ne na ohwe ahema afo afuto mu di ko dwa ye hu se ma mu ba ye ma dress kama amamre ni amane de masua pa wo yesua nyama bebre cause efese ne Asante akade ne na amamre tie no efa nkata enti yesua nyama bebre free mu ate ase ka kra ye na ko ye nyina amamre na amane de yesua ka ba no matimesua o yesua nyama bebre yesua Asante amamre Asante amani ahofade ose de ba ahimfie yesua bebre se kutu se bam abusia ye guso ewa ha na asu ekuo ye from asu mufumi ni yesai Asante Union students Asante Union student de mi anya ye nue na
Eko ekura kakra ben na mo bet maka fara na ho. Efiri mo fra ase aye ko school na mo che bebre ba na ye hu bida. Ba ye say de be hu amamre na amane no. Ama ye sua bitin bi aboa ye nchirima ye nyamu di achi no mo ba nyina. Aboa ye pa ma ye hu. Ka we kasa kura fa mpani fo kasa mu ana mo tuo mu e kasa bi bia mu. Aboa kese. Nti be say nyamu di achi so be sua amamre no na amane no. Na mo so e de aboa Asantehema na atumpon se de be se hu no. Chairman, asu. Kilo. Oh, and let them fear and name of a blade. They your family, William. I'm a war. I'm so good, sir. Boom. Now I'm burning for I'm at your says, sir. Oh, yeah. I know too. We'll feel who go up here. Oh, yeah. Oh, but I say, I knew to know. Asante Amamere enwo ehia pa enti ene ya ba se de besia ya Amamere ene ya mane ase ya pa akoka atuntu na se pi eti asufo ya da mase pa na mame enyina ha na emai so gyina ha ene de ema ba ye pa bra da wo de se kutu se bami se kutu enyam tie ne bia sansia kadie se kutu se pam abusia na ene be egyina yeguso wo Asantehema na hotwera na sia ene wo hwe amamna ne amane ya atwa agu mabuna ye ba mo ba kaka be na matumasuya oh yesu se bia kanfo ya yie amamra ne amane yesu ne nyina ai ne ntare hyem ne nyina dresses ne ye hu se bia e bia muslim fo ne hwe mo ntare akanfo so ye hu se bia se kutu se pam okay me da se pi yeti abusia yeguso awa ha na ene enche bia no na ye de dwumadie ne nyina ba na wie ye bia ya ye gira ha ye bojawe ye Manhyia bia no ba ko a ne ye tena ase na Konadu Yiadom to so miasa na wo tweda enche ye twa ho abaye ba ye ka che bia no ye de be so mu da free ha ye de mase and stationery and Akwaba still natural mineral water. Jumedi inyumaku a omde brayen Kingdom Books and Stationery and Akwaba still natural mineral water.